Hallelujah, dɔfo Nyankopɔn hyira bebree na nso so yɛda a Onyame ayɛ a ɛtwa sɛ yɛni agye wɔ mu. Ɛnɛ dua yi nso so Onyame te asefoɔ yɛda wase na nea yɛsɛ nyinaa ne sɛ Awurade bɛyɛ ho nsɛnkyerɛnne wama w'ani onyam no nokoredie ayɛ kɛseɛ. Ɛnɛ da yi yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ kasa kyerɛ yɛn na yɛnte w'asɛm ase. Yɛakoma so ahwehwɛdeɛ nyinaa nso yɛde ba w'anim. Awurade nea akyerɛ so ayɛ den a yɛnidaso bi anim no, ɛnnɛ berɛ a yɛaba w'anim yɛnim sɛ yɛbɛtie w'asɛm bɛwie a yɛbɛbɔ mpaeɛ no na wo Nyame wayɛ de ahyɛ wo ho anuonyam. Yɛda w'ase bebree sɛ woatie na wayɛ ama yɛn. Ɛwɔ Jesus Christ din mu na yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Dɔfo Nyame nhyira bebree yɛne nso yɛbɛfa akenka nsɛm ɛfiri Hosea eti 14 nkyekyɛmu 1 kɔsi 3. Hosea nwoma no kasa fa Israel ne Onyankopɔn ntam. Ɔse Israel, dane w'akyi, san w'akyi brɛ Onyankopɔn w'Awurade wo Nyankopɔn nkyɛn, ɛfiri sɛ woafi nti na woatɔ bɔne mu. Ɛno nti bɔ mmɔden ara na bɛ Awurade nkyɛn. Fa wo nsɛm bra n'anim na bɛkyerɛ no sɛ Awurade, mesrɛ wo, fa me bɔne nyinaa kyɛ me na gye me ɛnam w'ahummɔborɔ nti. Ɛnam w'adom kɛseɛ no nti gye me. Na afei, saa bere maba wo nkyɛn, afei mɛbɔ wo afɔreɛ. Mede m'ano mfamfa bɛbɔ wo afɔreɛ. Mede kyerɛ sɛ ɔdɔfoɔ, yɛn ayɛyie, yɛn kamfoɔ, yɛn ntontono, ɛyɛ afɔrebɔdeɛ kɛseɛ ɛwɔ Onyankopɔn anim. Afei, ɔse Asiria ntumi angye, na kyerɛ sɛ nipa, ɔman, kuro bi ntumi angye yɛn. Na ɔmmɔmpɔnkɔ, yɛnim sɛ ebinom de wɔn ho to mpɔnkɔ ne ateaseanam so. Nanso yɛdeɛ, yɛmfa yɛn ho nto mpɔnkɔ so, Awurade. Afei nso so, Awurade yɛaba wo nkyɛn sɛ fa kyɛ yɛn. Na afei yɛnsan nkɔ nkɔsom ahoni biom. Nneɛma a ɛyɛ wo nsa ano nnwuma ɛnsan ɛmbɛyɛ yɛn bosom biom, ɛmbɛyɛ yɛn nyame. Na de kyerɛ sɛ nhyira bi a Onyankopɔn de ahyira yɛn no, yɛnhwɛ yie na saa nhyira no ambɛdane nyame ɛwɔ yɛn abrabɔ mu. Na mmom no, yɛbɛma nyame kwan ma no ayɛ nyame. Nyame bɛyɛ nyame ɛwɔ yɛn abrabɔ mu. Ɔdɔfoɔ, Onyankopɔn ne obiara nkyɛ n'ani onyam o. Ɔne obiara nkyɛ n'ani onyam. Nti obi bi a ɔde ne werɛ hyɛ mpɔnkɔ ne nteaseanam mu no ɛte sɛ obi a ɔde ne ho to nipa so, ɔde ne ho to n'ahoɔden so, ɔde ne ho to n'adwuma ne n'ahonyadeɛ so. Ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛbɛtwa mu akɔ, nti ɛbɛdi yɛn hwammɔ. Na mmom nea ɔde ne werɛ bɛhyɛ Asafo Awurade mu no, ɔwɔ hɔ daadaa. Awurade te hɔ daadaa. Na afei, ɔse Awurade a woyɛ enyanka agya, wo na da nyinaa wokyerɛ yɛn mmɔborɔhunu anaasɛ wohu yɛn mmɔbɔ. Ɛno nti Awurade, ma wo mmɔborɔhunu no ɛnkata yɛn so yɛ so. Ma wo mmɔborɔhunu no ɛndi yɛn kan. Hwɛ wo mmɔborɔhunu ho na fa yɛn mfomsoɔ kyɛ yɛn. Adɔfo, yɛn nyinaa bɛgye ato mu sɛ ɛberɛ a yɛda so yɛ adebɔnyɛfoɔ no, ɛna Kristo Yesu bɛwu de gye yɛn nkwa. Ɛno nti, me ne wo, yɛn ahotoso nyinaa ɛne Awurade. Yɛde yɛn ho to no so ma ɛyɛ yie san sɛ yɛnidaso nyinaa ɛhyɛ ne mu. Yɛkwati no a yɛntumi ɛnyɛ hwee. Ɛno nti me ne wo nyinara yɛnkɔ Awurade anim sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ sɛdeɛ wadɔyɛ teɛ. Hu yɛn mmɔbɔ sɛdeɛ mmɔborɔhunu teɛ. Hu yɛn mmɔbɔ na gye yɛn ne yɛabusua nyinara ɛfa hyɛ wo din kronkron anuonyam. Ɔdɔfoɔ, ma saa asɛm wei ɛnyɛ asɛm a ɛda wo koma so. Ama yɛde nipadua yi esi hɔ sɛ afɔrebɔdeɛ a ɛte aseɛ. Ama yɛanyɛ nneɛma biara amfa yɛn werɛ anhyɛ nipa mu. Na mmom yɛde yɛn werɛ ahyɛ Awurade a ɔte hɔ daadaa mu. Sɛ soro ne asase twa mu kɔ a, n'asɛm ɛntwa mu da. N'asɛm ɛyɛ yes na ɛyɛ amen. Ɔdɔfoɔ, ne sɛ nti, hwan na ɔyɛ wo nyame? Hwan na wode wo ho ato no so? Ma nyame nyɛ nyame ɛwɔ w'abrabɔ mu. Ma nyame a ɔyɛ nyanka agya no
na ohu nipa mmɔbɔ no ɔnyɛ nyame ɛwɔ yɛn abrabɔ mu na ɔhu yɛn mmɔbɔ sɛdeɛ n'adɔyɛ teɛ. Ɔdɔfo kyɛ asɛm yi na twe ɔkra bi ma Awurade nea n'anidasoɔ nyinaa sa no. Ma asɛm mbrɛ no anidasoɔ sɛ Onyankopɔn nko na ɔde bɔne kyɛ a ɔnam mmɔborɔhunu so ɛna ɔyɛ ne saa ɛde hyɛ ne din kronkron anuonyam. Onyame nhyira no nyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen and amen.